Genesis ti aduanan nwɔtwe. Na nsɛm yi akyi no, wɔka kyerɛ Yosef sɛ, hwɛ, wagya yare. Na ɔfaa ne mma baanu, Manasseh ne Ephraim kaa ne ho, na ɔkɔka kyerɛ Yakob sɛ, hwɛ, wo ba Yosef reba wo nkyɛn. Na Israel mia n'ani tenaa ne mpa so. Na Yakob ka kyerɛ Yosef sɛ, Onyankopɔn twedi ampɔn yi ne ho kyerɛ me wɔ Los a ɛwɔ Kana asase so. Na ohyira me ka kyerɛ me sɛ, hwɛ, mɛma wadɔ na mama wadɔɔso. Mɛyɛ wo aman asafo, na mede asase yi bɛma wasefo a obedi w'akyire no sɛ daa agyapadeɛ. Na afei wo mma baanu a wɔwo ma wɔ Misraim asase so ansa na mereba wo nkyɛn Misraim no, wɔnyɛ me dea. Ephraim ne Manasseh nyɛ me dea sɛ Ruben ne Simeon. Na wo ma a wobenya wɔn wɔ wɔn akyiri no na ɛnyɛ wo dea. Na wɔde wɔn nuanom din bɛfrɛ wɔn wɔ wɔn agyapadeɛ mu. Na me deɛ, mefiri Padan a ɛne Mesopotamia me baeɛ no, Rahel wui m'anim wɔ Kana asase so wɔ kwan mu, na aka kwantia bi na waduru Efrat, na misie no hɔ wɔ Efrat a ɛne Bethlehem no kwankyɛn. Na Israel hunu Yosef mma no, ɔkaa sɛ, hwannom nie? Na Yosef ka kyerɛ n'agya sɛ, ɛyɛ me mma a Onyankopɔn de ama me wɔ ha yi. Ɛna ɔse, fa wɔn brɛ me ma menhyira wɔn. Na enyini nti, na Israel ani so ayɛ no kusukusu. Onhunu adeɛ yie, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn, na ɔfe wɔn ano yɛ wɔn atuu. Na Israel ka kyerɛ Yosef sɛ, Mɛnsusu sɛ mehu w'anim, na hwɛ, Onyankopɔn ama mehu wo ma nso. Na Yosef yi wɔn firi ne nantam, na ɔpono ne mu de n'anim butuu fam. Na Yosef a wɔn baanu nyinaa de ne nifa sɔ Ephraim mu de no kyerɛ Israel benkum, de ne benkum sɔ Manasseh mu de no kyerɛ Israel nifa, na ɔde wɔn pinii ne nkyɛn. Na Israel tene ne nifa too Ephraim a ɔyɛ akumaa no atifi, ne ne benkum too Manasseh atifi. Ɔboa pa na ɔyɛɛ ne nsa saa, ɛfiri sɛ Manasseh ne abakan, na ohyira Yosef sɛ, Onyankopɔn a m'agyanom Abraham ne Isak nante n'anim no, Onyankopɔn a wayɛ ne me nkwa na nyinaa de abesi nnɛ, ɔbɔfo a oyii me bɔne nyinaa mu no, nhyira mmɔfra yi na wɔmfa me din ne m'agyanom Abraham ne Isak din frɛ wɔn, na ɔnnɔɔso nyɛ pii wɔ asase mfimfini. Na Yosef hunu sɛ n'agya de ne nsa nifa ato Ephraim atifi no, anyɛ no dɛ, na ɔsɔɔ n'agya nsa sɛ onyimfiri Ephraim atifi nkɔto Manasseh atifi. Na Yosef ka kyerɛ n'agya sɛ, M'agya, ɛnyɛ sɛ tie ne no, na oyi ne abakan, fa wo nifa to n'atifi. Na n'agya ampene, na ɔse, Minnim, me ba, minnim. Ɔno nso bɛyɛ ɔman, na ɔno nso ayɛ kɛse. Nanso ɛnyɛ dɛn ara a ne nua kumaa no bɛso asene no, na n'asefoɔ bɛyɛ aman pii. Na ɛda no ohyira wɔn sɛ, wo na Israel de wo bɛhyira sɛ, Onyankopɔn nyɛ wo sɛ Ephraim ne Manasseh. Na ɔde Ephraim di Manasseh kan. Na Israel ka kyerɛ Yosef sɛ, hwɛ, merewu, na Onyankopɔn bɛdi mo akyi, na ɔde mo asan akɔ mo agyanom asase so. Na me deɛ, mama wo asase kakra bi a ɛboro wo nuanom deɛ so a mede me nkrantɛ ne me tadua megyee no Amorifoɔ nsɛm.